Mefrɛ wo ha a, ɛnyɛ bɔne. Akɔdaa no a wobɛgyee no no, ɛyɛ dɛn na wamfa no ankɔ? Waporo menim. Ɛyɛ dɛn na wamfa no ankɔ? Ɛdeɛ na mbɛ. Wowɔ akora no namba? Akora no ni phone. Ɛdeɛ na mede no ba ha no. Sɛ after yɛyɛ biribi awie no, ɛna yɛsane dan ho na wɔ sɛ ɔyere pa mpanimfoɔ no bɛhwehwɛ me. Nti yɛdu, me ne no nyinaa na ɛfa ɔyere pa kaa no, ɛna yɛkɔ Central Police Station. Nti yɛdu police station hɔ no, Sɛ police station no, sɛ nyɛ akwadaa no case, yɛsɛ wo wɔ case wɔ ɔyere pa, eti wɔn bɛfa wo kɔ. Mepa kyɛw. Yɛnyɛ hɔ asɛm. Mepa kyɛw, nti ɛyɛ meka dɛn asɛm na bɛsi. wɔmfa akwadaa no ankɔ? Me yɛdu police station hɔ no, sɛ na asɛ asɛm a yɛka no na yɛnwie. Nti yɛdu hɔ no, police ni baako, CID foɔ no baako bi sɛ, "Ah, ade akwadaa ɔdi m'akyi yɛ?" Ɛna mesi o, akwadaa no ɔdi m'akyi no, asɛ mehu no beebi na ɔyɛ na police ni bɛka sɛ ade gyama me ne no akɔyɛ biribi a, na mesi o, deebi, na sɛ beebi a meyɛ adwuma no na ɔda hɔ na mehu na ɛha me, ɛna mefa no sɛ mede ne ba radio station sɛ bi a wɔn bɛyɛ announcement no bi a yɛbɛnya the wusuani bi na wabɛfa no. Nti yɛne yɛgu so. After that na me process me masɛm, ɛna madam baako a ɔte frɛ no bisa no sɛ, "Na wo se wayera?" Nti me wa na madam no frɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ akwaraa no ka kyerɛ no sɛ ɔnyerae, na me ma fa no sɛ mede ne kɔ radio station akɔgye sika, na me sɛ, "Ah, obi a menim baabi a." Ɛyɛ dɛn na 5 million de maa wo no, wo maa no 2 million afa 3 million? Mpakyɛ, mame no 2 million no. Wo ma ɛbɛ se wo maa ne se nokorɛ, akwadaa no yɛdena bɛtɛ ha, wanka nokorɛ, ɔba bɛtena ha bɛkyerɛ wo nsɛm mu. Mepakyɛ. Because nipa bi te sɛ mo no, mo ha dwen. Ɛyɛ dɛn na waba wo na wode akwadaa ba sɛ wayera? Mepakyɛ. Wokaeɛ a, meka kyerɛ wo sɛ woanhwɛ yie wɔ akwadaa wɔ ehu a, meka kyerɛ wo, ɛdeɛ nti na mema wo 5 million sɛ fa akwadaa no kɔ na woamfa no ankɔ na wofa sika no bi? Madam, pakyɛ o, my lady. Kevin, yɛ akwadaa no ready, ɔna wɔyɛ afa no bra. My lady, ɛyɛ sɛ bi a sɛ me case na Mepɛ nokorɛ. Mepakyɛ. Ɛdeɛ nti na wofa sika no bi, woamfa no ankɔ na 5 million no, wofa 3 million ɛma akwadaa no 2 million? Mepakyɛ, yɛdu police station hɔ no, ɛna meka sɛ me, because of me case na me ne ɔyere pa hɔ no nti, na yɛgu so a na yɛdi nkɔmmɔ, because na ɔmo allow me sɛ mempie nkɔ baabiara. Nti me yɛ madwe sɛ nka after mewie biribiara no, na nka bi a mede ne bɛkɔ. Nti yɛfrɛ no na ɔyɛ na walisi no baaba akɔkyerɛ me sɛ dabi, akwaraa no ɔmenya ne kwan no nkɔ na yɛ sɛ a ɔyɛ nti Gya ne kwan no nkɔ a, adɛn nti ne woamfa 5 million ama no na wone wokyɛ woyii bie? Mepakyɛ, nka mede sika no nyinaa ɛma no, ɛna man baako bi a ɔka kyerɛ me sɛ ɛho nyɛ sɛ sika no ɛyɛ because of me ne ne mmienu a yɛkɔ no. Sɛ nti woanka no kora o, mɛhye w'aso mu a w'aso bɛfiti. Mepakyɛ, Mɛse Kevin, wɔyɛ afa akwadaa no bra. Madam, ɛna meka sɛ mentwa Nti ne nto woamfa asɛm sika no no ama no mekɔ na woyii bi? Ɛna meka sɛ yɛ Ansa ɔde woyɛ sika no ma no. torɔfoɔ. Oh, Ansa wonyɛ Oh, mo mommy. mo di mo nenam Ghana ha, ɛna mo de bɔne ɛkata papa, katakata bɔne so. Menyɛ korɔmfo. Ɛdeɛ nti ɛna Ɛna wode meka sɛ- akwadaa ba, yɛhunu sɛ akwadaa no ɔyɛ akora bɔne. Mepakyɛ. Yɛafrɛ, mebusa akwadaa no sɛ, "Wobɛkɔ wo kurom?" Ɔse, "Maa mɛkɔ." Mepakyɛ. Na mese ɛna ɔmo so baabi a ɔka no deɛ ayɛ ayɛ tikyi wode wokɔ police station no, ɔnya ɛne ɛwu sɛ wobɛyɛ nipa na sɛ woyɛ wo sɛ ne papa ne bɛkyɛ mu a, ɛdeɛ nti na wo million na ama no 2 million? Mepakyɛ o, me te aseɛ sɛ ɛhɔ no sɛ mayɛ mfomso ɛwɔ sɛ Kevin, magye atom. Yapa no brɛ me. Ɛnyɛ sɛ bia na magye atom sɛ sɛ nka mede sika no nyinaa ma no, but me madwene mu yam ne sɛ bia because of me meka wo no a yɛkɔ no nti, ɛna ma mede sika no yɛ dɛn ɔde maa me. Hey! Mepakyɛ. Ɛti wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ woka ho no nti na memede sika no ma? Sɛ lorry me lorry fare issue aha nyɛ ne Na fa lorry fare issue na wankɔ bie mu a, ɛyɛ sɛ wofɛ sika. Ɛna meka sɛ ma ɛmfa no. Asafo ba. Aha, me mamfa ka nokorɛ deɛ, yɛ baako pɛ. Nti deɛ ɛyɛ ne sɛ Na wofa 3 million? Mepakyɛ. Ɛy, bra, wosuban a wode nam no. Mame, pakyɛ, nte saa. Na deɛ mesɛ wobɛkyerɛ mu, mese sɛ Sɛ meka woankyerɛ sɛ- mu deɛ nti a wofa 3 million. Obese menka ne sɛ ma like me case na baabi a yɛkɔɛ no, because of me imagine sɛ nka mewie biribi a na mede no akɔ. Ɛnokorɛ deɛ, yɛ baako. Nti saa 2 million a mede maa no koraa no, meyɛ sɛ mede ma no for ɔno sɛ bi a ɔmfa bi mmɛtɔ biribi na ewie a, deɛ aka na nka me ne no ayɛ de akɔ. Me yɛde me kɔ ɔmo chief no hɔ. Nti mi mi wɔ inside hɔ nti time mi fi ɔbaa akora na akora no ni mi ba na akora no ni akora no ni inside hɔ. Kasa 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 na Me ba na akora na mi ni odi. Oh mami. Woyɛ korɔnfoɔ. Oh mami. Ɛdeɛ nti na woka mɔmi sɛ wode akwadaa ba akwadaa yera ne yɛsɛ fa ne kɔ woanya nfa no ankɔ na sika a yɛde maa wo no wowo fa 3 million na wode 2 million ma akwadaa no ɛwɔ ne si sɛ Ɛnyɛ mi na mi wɔ no. ade Fakyɛ o sik yɛ sik. adɛn nti na wofa 3 million Ɛna mɛ Kyerɛ ma kyerɛ mu sɛ Mesi kyerɛ me me de sika no maa no no meyɛ magye sɛ mɛ after yɛde me kɔ ɔ chi ɔmo chief no hɔ no me wie na nka me ne no abɛyɛ dɛn abɛkɔ ba me me firi inside ɔbaa na akora no kɔ mepa kyɛw akora no efiri inside o. Ɛkwan bra Sɛ yɛmfa akwadaa no mmra. Mami o Mese deɛ ma ne ma ntorɔ no a wotwa no mami mi ntwa mi ntwa ntorɔ ɛyɛ dɛn na wofa 3 million ɛna me ɛno na wontumi nkyerɛ mu a woatwa ɛna meka sɛ sika na mede mede to mede to mede hyɛ me bɔtɔ mu no mede hyɛ wopɛ pɔsiri sɛ ɛnyɛ sɛ bi a na meyɛ sɛ nka mɛfa ba meyɛ sɛ mewie na mede akora no ayɛ dɛ akɔ nti na me me na menim sɛ ebi a ebedu sɛ ebi a sika no akora no ba bɛka sɛ ebi a mafa bi a na sɛ biribi saa mpakyɛ dɛ meka no wate ase. Asɛm na ɔka na me n'abrata ɛntra sɛ mepa asɛm na meka sɛ mekyerɛ mu w'ani so a mɔmi mɔmi mesrɛ jama ka sa agorɔ na yɛ ne wodi yɛ sɛ agorɔ na wodi mesrɛ wo 3 million wɛ mepakyɛ ɛnim nkyɛn wɔ na wayi ɛnim nkyɛn wɔ ha Ɛwɔ nti mɛtumi ɛkɔfa da mɛtumi ah mese wobɛyi sika na watoa ansa na wakɔ ɛnim ha na ɛnokora Na deɛ wayi. menka nkyerɛ Sika no wadi ɛwɔ he? Ɛwɔ he? Wonyɛ nipa papa. Wobɛtena meka kyerɛ wo sɛ hwɛ wo deɛ woyɛ no a wosɛ kakraka sɛ aburo no. Sɛ woanhwɛ yi a akwadaa wɔ ehu wobɛnya asɛm. Medu Ɔka Nanka kyerɛ kyerɛ no. wo. Medu Ɔka police kyerɛ no. station Yɛse na hɔ koraa no. wowɔ ɔyere pa ɛna yɛsɛ wadi nsɛmɔne wɔ hɔ Ɛnyɛ ɛne yɛpa kyɛw. manni nsɛmmɔne o. Eti opie yɛ no na ɔyere pa fɔ de police egyina ha ɛne ɛso a ne central central. Ɛnyɛ menni nsɛmmɔne o. Me deɛ hɔ koraa deɛ I don't want to know Mepa kyɛw. but Mepa kyɛw. mesi sika no a wadi no Mepa kyɛw. wofrɛ ma yɛawo nsɔle frɛ w'abusuafoɔ na ɔmo mɛbɛɛli wo ɛnyɛ sɛ amene mmienu ɛnɛ Oh, mommy. ɛbɛkye wo sɛm difoɔ deɛ brɛ mu Mɔmi. o My deɛ- lady, ɛyɛ ne asɛm. kwasɛm me nua yi ɛ ɛ wo nyansa monyɛ wɔ fam. monyɛ Wo nyansa wɔ fam mode paa. papayɛ Papa a me- ade nti a wofa 3 million Mɔmi na meka sɛ ɛɛ excuse ɛɛ menka ne sɛ me ma dwi mu no. Wadwi wa wo nyansa wɔ fam. difoɔ Bɛmɛ te sɛ wo. sɛ kasa Me mfonsoɔ deɛ mɛmfa ne sɛ ma Kwatu kwatu mi abu nfu. Wo nyansa wɔ fam. abrapa wowie afare Wata sɛ taliban no ho wonim nyansa baako dwuma koraa. mede bɛdi wo no Wote akonnwa wei baabi a wote yaa. Ɛna nan yɛ mu ase bɛma wɔnhwɛ yie. Wobɛnya asɛm wɔ akora wei ho. Wonim nyansa a polisifoɔ aba abɛkye wo. Akora no wɔnim issue a ɛfa so ɛbɛkye wɔ. Sika no wɔ yi. Ha de sika no ma akora no. Paa me gye wo sika o. Wo nti na de sika no ma hɔ. Wɔfa sika no ahyɛ wobɔtɔm ate 3 million. Ɛsa bɛtena wɔnyima no bɛka na kyerɛ ɔfii sɛ sɛ wo nti. dabi difoɔ na ɔfii sɛ akora no bɛkɔ ɛti akyiri ayɛ dɛn Ayɛ dii. ɛna akora no ankɔ ɛna wɔbɛbɔ That day na my lady. sɛ kwan a wode no That day That- na. that day na akora no- Masa ɛnkasa yɛ ba. Wokasa tia madam. Oh David. Wokasa tia madam. Mesrɛ. Yɛkasa bɛyi sɔsɔ tɛntɛn wa so. ade a moyɛ no a modeɛ no nyɛ Adwempɔne a wodi. ɛwɔ tirim Wata seɛ. na ɔfii sɛ ɔba yɛbɛgye gye sika Ɛnoa no kɛnyɛ ma. Akora no Dabi o. Eti sɛ akwa no kɛsɛ. Me me Wodi yɛ me mo ti adwuma. fa me mo ti fa me ba. difoɔ Yɛdi ntase. difoɔ Wɔn a wɔn ase. difoɔ tena ase mepa kyɛw sɛ berɛ a wodeɛ nka n'abrɛmpa My yi lady. 1 million po Aye. yi 1 million po to at least Wokɛ sika. ɛnyɛ hwee meka sika na womfa 3 million na wode 2 million ma kɔlaa no ɛyɛ wopɛ sɛ wokyerɛ mu adeɛ na nkɔ yi mɔ mɔmi wedeɛ fa kyɛ me Mepa kyɛw, ɛnti a mekyerɛ sɛ mepa kyɛw. woakyerɛ ma ama akɔ wo tin ɛkyɛ ne nkyia Mepa ɛsɛ mepa wa kyɛw sɛ ɛnyɛ sɛ bi a na ɛ o de ma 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 papa kyɛw deɛ meyɛ no ma nyɛ ne yie mesrɛ wo mesrɛ wo mesrɛ wo wale Mesrɛ wo, mesrɛ wayɛ wo. papa nyɛ obi na frɛ yɛ o Mepa kyɛw. waa na wofa afo Mɛ na frɛ mefrɛ sɛ wo. akɔdaa bi da ha Mepa kyɛw. ka wayɛ nyame so adeɛ Mepa kyɛw, mame. Ghana Kristofoɔ ɔbɛyɛ wo papa korɔ no esi akyire no Sɛ tie ɛkyɛ ni. aborɔsɛ yi kokyerɛ gya nan No, ka wayɛ yes, papa sei kadeɛ bɛbiem mesrɛ wo waa na wofrɛ wode akora no ba obi adi adanseɛ sɛ akora no yɛ akora bɔne ɛna meka kyerɛ wo sɛ bɛrima akora yi a ne Wode sa ne- nwene yi Baabi a wote yɛ. hwɛ yie Wobɛnya amane. wobɛnya asɛm. Baabi a wote yɛ. wamia wakɔ ɔnsa 3 million w'anim agu ase ɔnso w'anim agu ase wɔnso w'anim ayɛ sɛ wɔwe ataa wɔn sɛ w'anim ayɛ sɛ wɔwe ataa yo difoɔ My lady ɔ ɔ ɔ ɔsa baabɔ. Ɔsa baabɔ because yɛ kɛse yɛ ma wa. Saa sika wei yɛbɛtɔ boo no. Wobɛnya wobɛnya case. Ɛna meka kyerɛ sɛ w'adwene wei sua. Sɛ w'adwene mu ɔdu paa a, nkɔmhyɛ no pie wɔ ha yi ara o. Baabi a wote yi ara ɛna nkɔmhyɛ no yɛyɛ. No san bra bi ama lady. Sɛ na asɛm no akɔsi o. Eti sika no. Enie. Enie. Na ka wawie. Enie mi so ɛnea wo so fa wei. Na w'ani da wo ho ate 3 million. Wanyɛ ade. Sɛ wonim sɛ wode kɛ sika ba yɛ nti. Asafo. Asafo. Wo ba wo nante. Wo kasa asafo. Eti ɛsɛ wo titi. Wo kasa wo kasa asafo. Wanyɛ ade. Wate ase. Ɛna firi ɛkɔ bɛkɔ aso yɛ sɛ yi. Mesrɛ Na wate 300. Mepacho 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 mesrɛ wo manyɛ ne yie wode mesrɛ pakyɛ me. Na abrampa. Mepacho. My lady, wosrɛ wo sɛ na yɛ yie wobɛsrɛ anka wohyɛ ase anaasɛ nya aboterɛ na yɛnkasa bi wate. My lady, papa yi a ɔte ha yi na onim sɛ atu atwa mafa tere nti wɔmfa tu case dive so onim sɛ akora n'adwene ɛnni fie. My lady, na hwɛ hunu sɛ nnipa adeɛ bi a woyɛ bi ahwɛ ne yie. Ɔn sɛ na wofiri sɛ akwadaa no n'adwene nyɛ ɔnyɛ papa. Sɛ ofiri hɔ na ofiri hɔ na ɔbaa ha. So ɔho sɛ yɛ ɔnim sɛ yɛ maa no 5 million ɛna ama no 2 ɛna ɔde complain aba eti ne yɛ hwehwɛ ɔdadaada na tie krakye wɔn sɛ wobɛtumi ayɛ papa bi akyina na akɔyɛ bɔne. Ma lady ti ha yi ano ɔka yɛ o sɛ aberanteɛ ade a woyɛ yɛ nanso hwɛ yie wɔ akora yi ho. Wɔnhwɛ yɛ animguase a ɛbɛto no anaa aban amane a wobɛnya no ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnɛ nsɛm a akɔfade abrɛ wɔ 3 million nti wɔn baabi a wote ɛne nsɛm a sese wotie no wasom. Nneɛma bi wɔ hɔ no ma yɛne a ne yɛpɛ ne yɛkɔfa nsɛm a ɛho akora ne sɛbi yɛbisa ne ha wɔ so wɔbɛtumi akɔ ɛna ma lady sɛ wobɛtumi de no akɔde a gye sika yi. Enti deɛ nti ɛna sɛbi wobɛyi bi koraa no a wonyi 100 bi ntɔ aduane ni na wofa tere no ama ne tu. Nsɛm a woka nyina kyerɛ sɛ ntorɔ na wotwa, kontompo na wotwa. Ana ae yɛfrɛ me mekɔtena hɔ mesi fam na ɔkɔ ɛwɔn ka nokorɛ kyerɛ nipa no ansa na ma lady na sika no kora woayɛ w'adwene sɛ ɔde bɛma akora no a saa berɛ yɛbusa nkoa yi ato ha so woayɛ w'adwene sɛ akora no wode bɛma no a yɛbisa wo nka da table yi so ɛnam sɛ na apɛ sɛ ɔfa nti sɛsi a yɛbisa kora wo sɛ wonie ɛnti sɛ wobɛfrɛ fie na ɔma sɛnde aba anaa yɛwie a yɛmfa nkɔ police station, yɛmfa nkɔ police station. Nneɛma bi wɔ hɔ a mode Bible akata mo ani ɛna sɛbi ebinom ɛyɛ nneɛma ɛnsrɛ mfra. Wobɛn nkɔm a wodi nyinaa ɛyɛ nyamesom, nkɔm a wodi nyinaa ɛyɛ kristosom, ɛnso hwɛ nneɛma a watumi ayɛ wɔ akyiri. Ɔho nneɛma a wayɛ wɔ akyiri. Christian country. Ɔho yɛn nyinaa yɛ kristofoɔ. Eduru kwasia de obia kura Bible ma lady ɛkɔ yɛkan yɛtie ɛnso ɔho. Kyɛ sɛ n'abrampa. Ma lady. Obiara nya chance ketewa bi a. Na wɔmia ne nua. Ɛyɛ wurade nya. Na wɔmia ne nua. Waa na wofa afo o. Sɛ akwadaa bi wɔ ha yɛsɛ fa ne bra wode n'aba. Ka wayɛ Nyame adwuma ɛfɛ yɛne wanya nyɔnkofa. Saa. Gye sika 5 million pɛ. Watumi ahyɛ ne ho so. Dabi. Wawia bi. Na wawia 3 million ahyɛ ne ahyɛ ne bɔtɔm. Na ma lady wonim. Papa yi ɔno ara na ne ti bua ne ne di. Sɛ mete ya mehwɛ ne din. Ɔpɛ sɛ ɔhunu deɛ nti a yɛfrɛ no. Yɛfrɛ no wɔ ha. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔbisa Kevin akyɛ sɛ me mehwɛ ne din. Kakra no wafrɛ Kevin a. Me ka kyerɛ. Oh, na sɛ mete a. Ɔnka Wopɛ sɛ ɔhunu ade pɔte a. Me sɛ mepɛ sɛ mede adwuma bi hyɛ ne nsa. Ɛwɔ asafo na wɔyɛ ma me. Ɛno asa na mefrɛ no ka kyerɛ. Eti yɛ a wɔmmra. Sɛ saa wɔmma. Anka wɔmma. Wɔmma. Enti Na mepɛ sɛ wiase hu nipa a wɔyɛ. Ɔyɛ. Ɔyɛ. Wanyɛ ade. Paa maa ne deɛ ntwa yi. Ɔsɔfo wanyɛ ade. Mepa wo kyɛw mesrɛ. Wasɛm atwa toɔ. Yɛnya akwan. Mesrɛ wo. Wasɛm atwa toɔ. Sɛ Yɛnya akwan. deɛ ne nyinaa mfomsoɔ ne nyinaa mɛgye. Te sɛ akora Mɛgye no tom. wɔyɛ. Ɛda no a meyɛ yi no mefiri ha no. Wɔmɛda hɔ bio. Me ɛnora na mehu no area mu hɔ. A wɔbɛbɔ yɛ amanneɛ. Wo ne ne firi hɔ a na ɔbɛka kyerɛ yɛ sɛ wagye sika ne 3 million wama Ɛna ne ɔma 2. Ne 2. Me of like inside hɔ no me mempi ɔno pie gya me because memfiri hɔ ntɛm o. Asɛm no a na yɛka no ne yɛ nwie nti later kora me wɔfa ase koraa na mefrɛ no from adwuma mu ɛma ɔbaeɛ ansa na me nti me mefiri hɔ mefiri adwuma mu ɛɛ CID office hɔ koraa no na yɛfɛ sɛ na. Kakye nsɛ sɛ yɛ bɛn ba deɛ woyɛ no woyɛ asan akyɛ abufuo tie. Wɔse wɔsɛm atwa toɔ ɛno ansɛ ma lady mepakyɛ no a CID office obi fira no adeɛ asa bɛsɔ ɛ woahwɛ a meka biribia sɛ difoɔ tena ase yie nam so mentena ase yie. Adeɛ bi wɔ hɔ a woyɛ tɛm yɛne wo ka asɛm yɛka no bɔkɔ ɛno ansɛ ma lady deɛ si yɛ no atwa yi ɛnti mepakyɛ wo na wopakyɛ sɛ CID wɔ no ɛsɛ nti yɛnkɔyɛ dɛ wɔ hɔ. CID nkɔmɔ no sɛ wopɛ sɛ ɔka CID nkɔmɔ no deɛ wobɛka deɛ ɔyɛ wɔ yere pa a ɛma yɛbɛfa akɔ ɛnti na deɛ yi CID sɛ nsɛm no firi mu ɛnti mepaakyɛw na ɛwɔ mu manyɛ ne yie mesrɛ wanyɛ ade ewiase deɛ sɛ ɔka sɛ ɔbɛyɛ nipa papa yɛ papa kɔsi saa Ade a woyɛ yei, woanyɛ ade koraa sɛ wode akwadaa mmɔborɔfoɔ aba. Akwadaa ba ɔsɛ ne drɔs yɛ baako pɛ. Eti wo koraa ɛnha wo. Na wo mmom wo deɛ nka wo koraa fa 2 million no. Ne ma no tere. Ei! Da nti sika no da bɛn na wode bɛbrɛ yɛ? Ɛno de mesrɛ wo, Nyankopɔn adom bosome so a megye me pɛn ba bɛtua. Wogye sika na wadi mewa. Bakyɛ wo. Wogye yɛ wadi. Maame deɛ wobɛtua ne sisi ɛ. Abosome so asɛe. 3 million no so di sɛ ɔkwagye firi wakatua mu. Wowɔ yere. Mepakyɛ debi. Wonni mma nso. Mepakyɛ debi. Wowɔ mfie sɛn? Ɛnum 38 years. 38 wonni yere wonni ba. Mepakyɛ debi. Ɛna sika tɔ nsɛm agyamahyɛ wo lie deɛ. Ɛhɔ na woteɛ. Nipa mɛtumi adamfo kora me ne bi. Ɛgye 3 million ɛyɛ dɛn na asa? Fa ne mma gu ne so. Ɛyɛ dɛn na asa? Wosere. Adeɛ a woyɛ na 3 million ɛyɛ dɛn na san? Ah, wode yɛ dɛn ɔsɔfo? Mɛka sɛ that day after ɛyɛ biribia no, me ɔfa na ɔbɛbɛ ɔma ɔba hɔ no. Ɔbɛbɛ yi wo no. Mepakyɛ, yɛde bi yɛ lorry fare ɛfa dropping na ɛkɔ. Because ne sɛ ɔyere pafo yi ahwehwɛ na ɔmu hu no. Nti ɔmu hu so waba ha na ɔbɛtɛɛ no bɛsoa no kɔe. Hwɛ w'abrabɔ yie o. Hwɛ w'abrabɔ yie. Hwɛ w'abrabɔ yie. Na Onyame ɔho yɛ sɛ wode ne bɛdi agorɔ a, ɔbɛkyerɛ wo sɛ ɔyɛ senior man. Ɔbɛkyerɛ wo sɛ ɔyɛ senior man. Mo deɛ monkeka mo anim ma nyamesom pa na mompɛ mu ahoɔdene na wobɛte wo doe. Ɔnso anim agu ase a wane aba ɔto pakyaa. Wɔtɔ wane ɛna wotim. Ɔnsɛ wane a wotim. Yo, wobaa ne wo korɔ nom sɔle ɛ na fa korɔ nom. Ɛmfa ma 3 million fa. Ai, ɛde kyɛ. Ɛti da. Malady Nyame nhyira wo. Da ase na sɔre kɔ. Deɛ ɔpɛ sɛ wo nsa ka. Ɛyɛ so a na wɔsere. Na wɔsi ne ase na wɔsere. Three na na apɛ sɛ ɔfa. Eti da ase na kɔ. Krakye, mese adɛn na baabi a wadure wo nware anaa wakɔ awadeɛ bi da anaa agya ase adɛn wosuro mmaa ne yɛmfa Ellen ma nɛ Ellen me difo ne memfa Ellen ma wo. Ellen no yɛmfa Ellen ma wo, wompɛ Ellen? Sɛ meka no sɛ ɛda no a wo ne no yɛ kora na mekora na mehwɛ. Ɛna me sɛ wopɛ no anaa mpɛ? Ɛne nokorɛ sɛ sɛ bi sɛ ɛyɛse no obiara obiara pɛ deɛ ɛbɛboa no. Me aha nyɛ sɛ obiara me deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ wo ne ɔba bɛtena na ebi a at the end of it no ebi a me me adwuma meyɛ no, because I remember sɛ mehyɛ da kɔpɛ ɔbaa. Ade wakatua ne ɛnyɛ kam ɛnɔɔso saa. Mɛmfa ne sɛ nhyɛ da nyɛ ɔda yi because I'm the only person so a mesan so ɛhwɛ fie. Abusua. Mesɛ maame wɔn enyi kakra nti me na me support. Na de ɔmaame ma nko wo maame ne ba no nko a. Apakyɛ de bi na sɛ bi asɛ mɛka ne sɛ biribi nti. Ɔho sɛ wayɛ yie. Nyɛ sɛ ma na wofiri wofiri kuro bɛn so? Mefi Cape Coast. Afa ntinya ɛkɔw. Nti ɛnyɛ sɛ bia na me na. Eti me sɛ menyɛ ɛlɛn ayeforɔ ma wo. Na ayɛ memfrɛ no next week no ɔmmra na wɔnsiesie ne ho kama. Wɔnim styles yi. Ayɛ di nka wobɛsi ɛyi na nka yɛbɛpɛ ne saa. Nka yɛbɛpɛ ne saa nso sɛ wode ne nipa no wone ne bɛkɔ akɔtena no wo sɛ mmaa no bi wɔ hɔ a. Deɛ ɔde kan akɔfa no adeɛ no ɔha wo sikasɛm. Ɔhyɛ sɛ ɛha me sikasɛm deɛ, but ɛdeɛ na ɛma mo gyae. I wasn't known sɛ na ɔwɔ nkwalaa nti me menwo da, but asɛ ɛdu baabi no sɛ mmaa ne ɔmo ɛyi no ɛbɛdu baabi mekɔ baabi a na meyɛ adwuma koraa, she was there na me ɔda so me ne no koraa kɔyɛ adwuma hɔ, but asɛ ɔno no wohu sɛ woyɛ kɔ bi a n'adwene ne sɛ bi a ɔbaa sɛ ɔbaa na ɔtaataa wo nso mpa saa. Me nso sɛbe me ne ne tenae menim ho na ɔbɛtumi aka kyerɛ me sɛ bi a ne phone abɛle me akɔfa ne Ee kɔ momfrɛ koraa. Ellen ma me o na wanya kum yɛnkɔyɛ ne makeup makɔfa no ne ne afa kama no kɔɔ da mempɛ saa nti nti wohwɛ sɛ na mmoa wo mempɛ na nipa a wotwa so. yɛ intervene into na eyi anasɛ Aha, ne mempɛ saa privacy. but asɛ always no. Ɛnna ase ade kyɛn ase na ɛha me. Na wotwaa so. Na mebɔ mmɔden na metwa. Na asɔre no ase koraa so ɔkɔfaa bɛrima. Nti sɛ wotoa deɛ ɔbaa bi anu life o. Oh. Eh, me ne obi di nkɔmmɔ de but yɛnhyɛ da nyɛ ɛyi sɛ ebi a ɔsono baabi ɔwɔ. Asɛ mepɛ sɛ me me mehwɛ sɛ ɛyɛ ɔyɛ true true the person mpɛ sɛ me no but ɔnyɛ obi a. Borɔfo so deɛ ma ne deɛ ɔte o. Baabi a waduru sɛ fantini ne borɔfo deɛ. Baabi a 34 waduru yaa wodi nipa de sɛ. Isaac. Isaac, baabi a wadu 34 a wonwe awoɔ ho nwe awadeɛ ho, da bɛɛ da? Ɛha me. Ebiara no, ɛyɛ a na m'awofo de gu me so paa. Nanse koraa mekɔ no a, mekɔ a mekɔhwɛ wɔn koraa de, na wɔka biribi saa sɛ, ɛsɛ sɛ by this time nka menya ɔba a me ne no bɛyɛ. Nanso na meka sɛ, ɛwɔ sɛ wɔnya aboterɛ. Wo sɛ, sɛ mpanimfoɔ sɛ wopere wo ho na sɛ wotase a, wogya bi wɔ akyire. Enti seesei mebusaa for the last time, Ellen, w'ani gye ne ho na me me ara mensiesie nya, memmɔ container ma mo na monyɛ business. Provisions na agya wonim aduane no. Nka m'ani bɛgye. Ɛneɛ Isaac ɛsɛ mede bɔne akyɛw woayɛ mase nti mede wo bɔne akyɛw nti yɛbɛka sa akyiri mesrɛ Isaac hwɛ w'abrabɔ yie ewiase yɛn nyinaa yɛ ho kyerɛ yɛn ɛmfa nyansa kwan ɛnyɛ nneɛma saa wonam hɔ no woyɛ kama ɛnyɛ adeɛ wei na abɛyɛ obi Yɛ adwen bɔne saa wɔ tirim. Sesa w'abrabɔ. Ɛnyɛ fɛ. Oh mommy ɛyɛ nokorɛ saa da no ne nkɔ yie nti meyi hundred cedis. Ɛyɛ reasonable. Na wofa 300 na ama no 2 million deɛ a woyɛ bad. Woyɛ bad. Wɔn moma kyɛn sɛ ɛbo a ɛyam so mako. Woyɛ bad. Wosere. Eti wo deɛ Ellen no me ara mɛyɛ mɛhwɛ na yɛatoto nneɛma. Why? Pakyɛ mate. Pakyɛ na mewɔ asɛm baako. Hwan a? Pakyɛ mɛtumi aka. Ah, kasa Isaac. Ah, me ankasa meyɛ m'adwene sɛ nka mɛba a, baa sisi ano adwuma no a mekɔ no, sɛ anɔpɛ mu ɔmfrɛ me, ɛnora ɔmfrɛ me no. Eh, deɛ na nka sɛ nka ɔbɛyi me, na nka mebɛbɛ fie no. Ɔnya problem kakra sɛ na ɔyare. Mm. Nti ɛma ɛnora mesan tenam ɛmaa no. Nti na mesan frɛ no ka kyerɛ sɛ mentumi mma. Nti anɔpa yi meba no me phone so asɛ ɔsɛ ɔfrɛ me koraa na mesan nka. Me phone nya problem. Me phone asɛ mekɔyɛ me phone. Ɛna meka kyerɛ no sɛ me ɔfrɛ me meka kyerɛ no sɛ mesrɛ no a mepɛ. Mommɛgye mfrɛ lɛ ma me o. Yo, mede meba. Monye mfrɛ lɛ wa. IBJ ɛna mayɛ no Ellen too no. Na Isaac ɛsɛ akora no twe wo so sekan. Ɛyɛ dɛn na ɔtwe wo so sekan? Anɔpa yi medwale wie na mese o mepɛ koko bi kakra di na maba. Nti me hɔ na me ada guard na ɔwɔ no ɔfrɛ me sɛ ah na akora no mayɛ ne dɛn? Ɛna me se me sɛ akora no bɔne bɛn na mede menyɛ no hwee. Ɛhɔ na ɔyɛ sɛ akora no kuta sekan a ɔde abɔɔ sɛ me yɛ a ɔde sekan na me se ah sɛ ɔde sekan bɛwɔ me sɛ dɛn na mayɛ no? because me me hu wɔ hɔ no me nkasa wɔ ho bi. yoo wɔsɔ ɔbɛ wɔ ɔsɛ kan eh, ada ɔne nada na ɛdi eti na ɔsɔ ɔbɛ wɔ ɔsɛ kan eh, mi wɔ fie o ɛna kɔ saa kɔɔ ne ba. mali de ne tiri mi wɔ no hɔ ne tiri mi wɔ no hɔ ɛna ɔda ɔka no wo deɛ ɛmfa nkɔma no ɔbɛwɔ ɔsɛ kan no tena hɔ na ɛseresere ne tiri mi wɔ hɔ. mɛ di nkan ka kyerɛ wɔn sɛ. Ɔmo ɛda no ɛɛ mɛ yɛkɔɔ yɛ koraa ɔmo ka kyerɛ no sɛ sɛ ɛnyɛ sɛ beebi akora no sɛ ɔda beebi a yɛyɛ adwuma a yɛn yɛmpam no mfiri hɔ mɛma ne ɛma no kwan because asɛm ba a yɛbɛtumi nye case. Ma no de sika no so de akyɛ no bɛt sɛ akora no atwetwe ne so sɛ ka wo nkɔpɛ sika no ma akora no. Sɛ one million bi kura na wasom nye wo te sɛ sɛ de wasi atwe brantan no. Sɛ ɔno na ɔka deɛ a mede bɛma no. Moanya Ellen. Mede bɛma no because. Twɛn yɛn ni emu sɛ Ellen ɔgye tum a afei yɛgya akwan mu asɔ de akɔ. Mm. Ɛyɛ asɛm odi. Sale ma nyɛ asɛm ɛyɛ asɛm nanso. Wanya ade ɛɛ anya ade. Nanso o de akyɛ ne deɛ. Isaac anya ade. Sɛ ɔsɛ ɔsɔ de bɛkyɛ no but next time sɛ de esi yɛ ne deɛ ɛɛ na nka ama lady pɛ adwuma ɛde ama wo paa o but. Gyidie no so ate because me koraa me yam ahyɛ me afiri sɛ saa sika no deɛ ɔsɛ wɔde ma no kronkron mu koraa na ka wowe fam so ate aseɛ woka kyerɛ producer sɛ ɔma wo kakra koraa kɔ bɛma wo. Hello Ellen ɛte sɛn? Gyina Ellen gyina yie na wo line no wɔ akyirikyiri. Yɛnhwɛ na yɛnkɔ ahoma no so. Wanya no. Hmm, ɛyɛ asɛm. Hello, ma. Ellen, ɛte sɛ. Ɛyɛ o ma anaasɛ. Bɔkɔɔ, sese wɔ kyerɛ da so anaa? Ah. Sese wɔ kyerɛ da soɔ. Yoo Ellen berɛ bi aba ha ɔso ɔbɛware wo o nti na ma wo yi. Yo yo mate na ɔmmrɛ sɛ ɔba deɛ a. Agye sɛ wobɛhwɛ sɛ w'ani gye ne ho a. Memmra da bɛn? Maame Musa na ɛka akyire da bɛn na Ellen mmra Isaac ɔmmra da bɛn? Okyena wɔ fie eti ɔmmra Friday Friday nso wobɛkɔ adwuma Friday wonkɔ adwuma ah nti ɔkyɛ ɔbɔ mmra kyena o Ellen ɔse nka bra kyena o. Mene lɔɔre so o. Ah ɔbɛsan de bi ama wo why. Yoo ɛneɛ kyena mɛba. Yɛ wo ho kama o why wobɛhyia wo dɔfo nti. Kɔyɛ wo ti kama ne nneɛma kama wo ba a wɔbɛtua ho ka nyinaa wae. Na ɛlɛ wopɛ nipa tiatia wei ɔyɛ aberante akorokorowa kama. Yoo ɛneɛ ɔkyena yɛbɛhwe w'anim si mu ntɛm sɛ naano sɛdeɛ wosi mu wae. Oh, ɛne Isaac, ka biribi kyerɛ wo wife ɛ ɔtie o. Kasa ne ho ɛ. Hmm. Hello. Hello, Dave. Hello, sweetie. Dave. Mepa kyɛ na ho yɛ. Nyame adom na ase ɛ. Nyankopɔn adom paa. Ayi, ɛbɛ nyame ase. Nyankopɔn yɛ adom a mɛhwɛ w'anim sɛdeɛ woka no na Nyankopɔn adom mehyia wɔ ebi a by Thursday. That is ɛkyina nti mehyia Nyankopɔn yɛ adom ɛkyina na mabɛ no mahu me sɛnea meteɛ. Yo, mate, mate. Nti Ellen ɔkyena wodɔ wiase bɛhwɛ w'anim na wahu sɛ Ellen gyee so ɔdɔ ewu ɛna Isaac nso sɛ sweet I black beauty Ellen wonum adeɛ ɛmɛ fɛ ho ne se ne si fita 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 nti Ellen wo ba ayɛ ahyɛ drɔs turum tia wate drɔs turum tia wɔ bi ahɔ. Drɔs na ne turum tia he wɔ bi ahɔ. Daabi. Ah, ɛne ɛyɛ akoto bi, why? Yo, mate. Yo, Ellen, wo kun tie wo ka asɛm a etwa to ɛ na ɔntie. Ne ɔdɔ mate wa mɛba wate. Nyame nti mɛba. Sɛ kakra to mu na mfa nyɛ lɔɔre fɛ mmra. Mepakyɛ mate. Yo, ɛneɛ na ɛyɛ ma Ellen, bye bye o. Bye. Yo, awadeɛ no asi. Yɛawie biribia. Nti Isaac mɛgya wo kwan. Nyame yɛ adom a, Awurade nka ho. Why? Already me Nyankopɔn hyira wo bebree. Yo, yo. Mepakyɛ ɔmo na mede. Oh, aseda bia ni hɔ. Nyankopɔn hyira wo paa. Sɛ wayɛ mase. Nti me kora na me san bɛbɔ ho. Eti ɔno na ɛbɛbɔ ho. Me de ɔwale me ba na ma ma hwɛ wo kama. Na oh, IBJ ma me anyɛ wei na mfiri hɔ ansa. Abaayewa wei sika. Yɛnyɛ nwie pakyɛ. Momfrɛ no mmra. Na afei yɛnkɔ yɛ keesi so. Ee, ɛyɛ asɛm o. Ayi sɛ deɛ maka awadeɛ no abom. Mepaakyɛw ne video no yɛkaa sɛ yɛbɛyi monkata n'anim na monyi video no ma yɛn. IBJ ka kyerɛ wɔn sɛ yɛbɛyi video no for feedback. Nana Brampa video no a ɔkɔhwɛeɛ ne abaayewa no video no a ɔdii kan baa ha no, yɛayɛ ho adwuma a moma yɛnkɔ yɛn anim. Awurade. Ɛnna adiyifoɔ yɛwɔ ha na ɛha yɛba sɛ waa. Ka aha mom yɛntie wei ansa. Nokorɛ yɛ baako pɛ, 106.1 Ahemfie FM. MCR yɛsrɛ mo sound no monhwɛ ma yɛn wae yɛsrɛ mo. Yɛbɛyi de n'asɛm bɛdae yɛbaa ne video wɔ so a yɛba abɛyi. Died, he cried, you know. Na asɛm no yɛ awerɛhosɛm sɛ akɔdaa a ɔku awu agya ne nkɔdaa mmienu na ɔku abusuafo ayɛ ne basaa afei awie sɛ wɔkɔyɛ hook up. Na ɔde bɛdaa yɛn. Nti ɔde bɛdaa yɛn no, aboafoɔ nso boaeɛ ɛkekaa wɔn nsa ase. Na abusuafoɔ no yɛ sɛ wɔn bɛba na wɔn aba abɛfa no akɔ. Nti ɛnora na na yɛhwɛ kwan sɛ wɔn bɛba na soa no frɛ sɛ m sɛ abusuapanin no wɔn nso akɔhwe ase. wɔ afuom nti ne nan nti wɔn srɛ yɛn ara sɛ wɔn bɛba baa ne nyinaa mu no sɛ waa ne deɛ ayɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ kyɛ bi hɔ no ɔbɛkɔ kyɛ bi hɔ no akɔ akɔhwɛ abusuafoɔ no na mmom Kumase deɛ aha yi ara na ɔbɛtena eti na deɛ edi kan no ɛsɛ yɛma no pɛ dan nti yɛapɛ dan no bi ama no moma yɛntie adeɛ yɛ da so yi. Na. Nti yɛbɛyi bae ɛne yɛyɛ maa no na nyame adom ɔkɔnya adan no bi nti ɛdan no wɔ yi ɔma yɛnhwɛ na ha nti ɛnora na nabrampa di akyire kɔhwɛɛ dan no. Na Abrampa, pakyɛ borɔno bɛɛ so ni? Ɛyɛ ɛɛ Ashan. Ahaa, nti waa kɔhwɛɛ dan no? Me a me kɔhwɛɛ. Ɔno no deɛ na yɛabie gate no. Na mepɛ sɛ nsibom na obi ahu. Na ma ne deɛ yɛ fie kɛseɛ. Efitwa hyiam. Efitwa hyiam, aborosan so na ɔwɔ. Ahaa. Nnipa so wɔ fie hɔ bebree. Kama. Kama paa. Yo. Mekɔɛ wɔ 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 painti ne dɛm kama. Oh fine. Oh yeah, wɔde carpet asɛ hɔ. Oh fine. Na wanya mattress bi. Oh, Awurade oh, ma ne yɛda de. wo ase. Eh, wayɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ bra. Ɔbɔ bra na mpa. Na Kyebi MP. Honorable Kingsley Agyeman. Agyeman, Doctor. Doctor. Eh, ɔyere pa. Ana ɔyɛ morning show no mpo me din de sɛn? Paka baabi ɔwɔ biara paka onyame nhyira no ɛnsɛ sɛ yɛa na yɛyɛ adwuma no na yɛaboa yɛn ho wohwɛ a paka ɛtee sɛ akora yi abusuafoɔ bi firi kyɛ bi no ɛna ɔde video no sɛnde honorable no ɛna honorable no nso yɛ so ɛne ɔbɛba ɔbɛba paka hɔ no ɔmo to ɛnora yɛwie show pɛ na honorable ne paka Ɛbaa me office. Eti Parker baabi a wɔ biara Awurade nhyira wo. Ɛna honourable de 20,000 tete sika mu 200 million ɔde aba sɛ yɛmfa ma sɛɛwaa. Na sɛɛwaa sika wɔ yi yɛmfa ma wo. Ɛne sɛ yɛpɛ sɛ yɛde bɔ container ɛma wo na yɛfa provisions sɛ yɛde starte mpo honourable ne sɛ yɛ starte na anso a ɔde bi bɛba abɛka ho na watena faako na watumi ahwɛ nkoraa no na Afei, nti na Abrampa, adwuma wei ɛhyɛ wo nsa. Mate my lady. Nipa ɔbɛyɛ container no, kɔpɛ baabi a yɛbɛnya de ama no asi. Yɛmpɛ na yɛnyɛ ho adwuma nyinaa na afei yɛmfa nneɛma no mmom. Enti abusuafoɔ no sɛ next week, Wukuada, wɔn bɛba. Wɔn ba a sɛ wa wo deɛ ne wɔn nkɔ. Seesei woanya dan yi, wokɔhwɛ hɔ a, na waba na afei wahu sɛ m'abusua ni, asɛm to me a, mewɔ deɛ meyɛ dɛn? Mefrɛ no. Enti sɛ wa sika no ni, adwene a yɛafa ni, yɛsɛ yɛpɛ sɛ yɛde bɔ container ma wo, wosɔ mu sɛn? Pakyɛ masɔ mu, meda mo ase, Nyame nhyira mo. Yoo. Monhyira MP no nso so. Yɛfrɛ no Doctor Kingsley Agyeman, bɔ ne din na da no ase, Pauli. Mommɔ mmɔden ara sɛ mobɛtwa video yi na yɛde asɛnde Honourable. Honourable Doctor Kingsley Agyemang meda wo ase Nyankopɔn nhyira wo wɔ nnoɔma pa a wayɛ ama me. Ɔntɔ ɔntɔ nsu pa ngu w'abrabɔ so ɔnyɛ w'akoma so adeɛ ma wo. Deɛ wobɛyɛ no wɔ abrabɔ mu biara nkɔ so mma wo. Meda mo ase. Maa mpakyɛw me nso meda mo ase wɔ mmoa a mode aboa me. Nyankopɔn Ei, nhyira obi nkurɔfoɔ biara. sɛ wɔn bɛ sponsor Isaac ne Ellen wedding no paa o. Saa. Ketewa ae. Ei. Wɔn sɛ wɔn bɛ sponsor paa nti saa wedding no deɛ. Ɛyɛ serve Ɛnyɛ your- asɛm ɛyɛ serve ketewa. yourself. Ah, ne book ɛnyɛ asɛm ketewa. Obi ɛkɔte ne deɛ. Ae, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Eti ahemfie nkɔmɔ get results. Enie. Yɛ bra baako bɛyɛ donation de ɔhyɛ fugu no. Frɛ ɔno nso bra owie a na grofan aba na owie a na afei yɛakɔ yɛ case no so. Because ɛnɛ nsɛm gu hɔ papapapapa. 200 million na bi sɛ watwɛn ɛnyɛ asɛm ketewa sɛ wa wasɛm atwa toɔ ba a wobaayɛ yi aboa wo anaa amoa wo? Pakyɛ aboa me. Mesrɛ obi bia sɛ wo a wowɔ problem bia fa bra Ahemfie TV ɔmo bɛka no kama kama na deɛ ɛntɔ yie bia bɛkɔ yie ama wo. Meda mo ase meda obi biara ase Nyankopɔn nhyira mo. Yoo seesei lady no a wote ne hɔ no deɛ sɛ wafiri hɔ? Mpakyɛ mafiri hɔ nom. Sɛ wankɔ wo cup no mu biom o. Mpakyɛ menkɔ biom. Seesei nkɔ biom. Saa app no a yi wo ho firi so. Pakyɛw sesei a koraa me phone asɛe ntsi saa group no koraa deɛ menye mu bio. Ntsi sister no a wɔgyee me tsenaa ne fie hɔ no ɛhɔ nom ara na ɔmama me dan no bi ahan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ah efie hɔ a ɔbɛhwɛ na me ɔmama so. wo dan no. Mpakyɛw. Sister no yɛbɛgye ne number Nyame nhyira no wate. Mpakyɛw. Mɛma Abrampa aba hɔ na waba abɛhu saa sister no. Ei sɛ wa yɛsɛ obi afrɛ wo US sɛ ɔba abɛware wo o. Kaa bɛware no. Kaa bɛware no. Sɛ wa ɔyɛ very cute ne ho fɛ ne hwen fɛfɛɛfɛ abaayewa twentwentwen kɔkɔɔ fɛfɛɛfɛ na nka ɛyɛ asetena bɔne ɛma nneɛma akɔha ne saa no yoo sɛ wa eti ebegya wo kwan nti na ne kyinɛ yaa Nana Brampa yɛkɔpɛ obi ɔbɛyɛ container no ama wo nti Abrampa wɔ yi wɔbɛ deɛ di kan yɛbɛ akɔhu sister no na yɛ yɛ yɛhu sɛ baabi a ɔde bɛsi mo area hɔ yɛbɛnya baabi. Pakyɛw daabi gye sɛ ebi a deɛ nka obi tim a wafirim na ebenya rent. Anaa wobɛnya rent okay ɛne ɛpɛ no bi why mumusabusa bi ɔma. Pakyɛw mɛsrɛ sɛ Yɛnnya nyɛ yi deɛ nka menya fridge ketewa bi tɔn nsuo for the main time na. Fri eh, na abra ka fridge no wode bɛsi he? Pakyɛw me dan mu hɔ a. Na nka wotɔn nsuo. Pakyɛw. Wode tɔn nsuo ɛnsɛ onya container no kora obɛtumi de na ade akɔsi mu. Ka container no yɛbɔ ama no ka ɛbɛtɔ fridge ama no na ɔde asi mu na ɔde atɔ nsuo. Nti na abra mpa mesrɛ wo sɛ ɛwɔ adeɛ wɔyɛ wo ba pɛ sɛ wodi asɛm no akyi na animuonyam no baabi ka wo kɔhu sister no Sɛ waa sɛ nka container no yɛn han bi mmom mma no because ɔbɔ a sɛ ɔbɛnya baabi de asi no nti ka obi deɛ a ɔhan yɛ mu sɛ bi na ɔkɔ se nka for the mean time no yɛma no ntɔ fridge nsi dan mu na wɔmfa start nsuo time yi a yɛnya nya container no bi ɛno oyi nti sɛ waa kɔbusa fridge no bi size a waa wopɛ na ɔkyena Na Abraham paa ne sika no nkotua ka ma wo, na yɛmfa deɛ aka no nto hɔ kɔpem sɛ wobɛnya container no bi na yɛmfa nneɛma ngu mu ma wo. Wai? Seesei wodidi kama. Tɔ mo baage, tɔ anwa, tɔ nneɛma na didi kama na yɛ fresh, tɔ nku papa sra na aho nyɛ fine. Wo drɔs dada no tu gu. Hookup deɛ na ade kɔ hookup no nyinaa yɛ ɛyi emu nnome abɛ aka no na pa sɔre kɔ sɛ wakɔ yɛ asɔre. Pakyɛw sisi a menkɔ asɔre. Maame, maame, nyansa mfitiaseɛ ne Yehowa suro sɛ wa abrabɔ a Kristo nim ɛyɛ disaster. Nea ɛrekɔ so yi a nnipa pɛ sɛ yɛboa wo no, Kristo ama mu a ɛnyɛ yie o. Einstein wɔ asɔre biara ni hɔ. Pakyɛw asɔre wɔ. SD, SDA wɔ hɔ, Assemblies of God wɔ hɔ, Church of Christ wɔ hɔ, Masɔre Presby wɔ hɔ, Church of Pentecost wobɛtumi akɔ bi. Kɔ bi wate. Pakyɛw. Ɛduru anadwo no w'ani te na ntumi nna biom a, bɔ afa a wayi bi. Wote? Yo, Awurade nka ho. Obusa fridge ni bi na ɔkyerɛ yɛ kɔtɔ ma why? Yɛmfa deɛ aka no nti wonya bi a ɛfa nneɛma gum. Dr. Kingsley, Onyame nhyira wo o. Ghana foɔ Nyame nhyira mo o. Nyame nhyira mo. Mennu baabiara. Adwuma yi afei ne yɛkɔnya na awɔtwe. So ɔdɔ a mode ba me se me office, me store room ɛyɛ ayɛ ma. Nneɛma a yɛde brɛ me no, ntoma, Ɛnɛ obi firi America ntoma hundred pieces lace Ghana must go bag mmienu ɛ Julius wɔn twe kura wɔn ntumi ɛna wɔn de abɛgu hɔ yɛn wɔn anya yɛn mu gyidie eti ɛyɛ awurade because obi bɛnya wɔn mu gyidie no ɛnyɛ easy te mehwɛ sɛ firi next week kɔ no yɛbɛfrɛ kunafoɔ no na wɔn abɛgyegye ntoma no because yɛka sɛ yɛde gu hɔ a nneɛma no ɛbɛkɔ so aba ama yɛnya baabi kura nfa bi ngu ɛna Roger City. Ɔsɔfo no ama no 5000. Sɛ ɔn sɛ obi wɔ hɔ a obi ba show yi so a woa wo sika ne yɛde bi tua eti yɛde to futuo mu. Yɛde to futuo mu. Obi ba ɛde bi nsu ɛde bi nsu. Why no ɔba ne konadu Frank Costa Adum. Order in court. Ɔbaa flɔ. Ma. Ɛte sɛn? Nyankopɔn adom. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible kuro ne abibifoɔ kɔsua. Kasa prɛko hyena bodua ne korɔ so pɛ deɛ he? Mepɛ Bible. Kwan yɛ asɔre? Mekɔ Assemblies. Ɛmaa yɛsom. Yɛsom ama Awurade. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me Florence Tweneboa. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Turodoo. Turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Ɔda. Yɛntie wɛ. Mepakyɛw bɛyɛ one and half year ni na me nso meyɛ pillars meyɛ contractor meyɛ pillars nti mefa sɛ bɛyɛ 6 years. Woyɛ pillars sɛn? Ɛdan pillars. Concrete pillars ɛno bi na wotɔn? Mpakyɛw ae. Ah. Meyɛ. Woyɛ wode deɛ na ɛyɛ? Yɛwɔ eh, rubber mold a yɛde yɛ plastic mold a ah, yɛde yɛ. Plastic mold ni bi no. Oh okay. Nti ɔno nso so. Ɛyɛ a na m'ani gye mmaa a wɔyɛ saa nnwuma no. Ɔno nso so tontɔn saa nneɛma no bi wɔ adum. Costa yi. Mpakyɛw ae. Nti me hyɛ aseɛ ne no yɛ adwuma bɛyɛ 6 years ni. Nti bɛyɛ one and half year ni na me frɛ no sɛ mepɛ adjustable one no bi. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ neɛ saa deɛ a memmra mɛgye bi nti me meka kyerɛ no saa time no na ɛyɛ eh, baako yɛ 18,000 ɛna meka kyerɛ no sɛ metɔ mmienu nti mmienu no me mɛma no 28,000 na ɛyɛ sɛ wa spread ama me na 3 month time metwa ne nyinaa ama no na ɔsi yoo memmra ɛna mebaeɛ na mede sika no ɛmaa no nti wɔde nneɛma no maa me no mekɔɔ fie no na mehu sɛ sizes na mepɛ nyɛ ne nyinaa ɛna ɛwom na mefrɛɛ no na ɔkaa sɛ neɛ memfa mmra na mesan ɛde brɛɛ no nti mede brɛɛ no ɔka mi sɛ 3 days time memmra mɛgye nneɛma no. Afei na ayɛ sɛ wɔɔdaadaa me da bia mefrɛ no a na ɔdaadaa me. Nti last year 10th March ɛna me me ha anaa nti me mebaeɛ no na ɔmaa me 10,000 na ɔka kyerɛ me sɛ deɛ aka no 18,000 na aka no ne nneɛma ɛba. Nti ɛkyɛ sɛ sika no nyinaa kɔyɛ 28,000. Mpakyɛw ae. Na ɔka kyerɛ me sɛ ne nneɛma ɛba nti sɛ ba a ɔbɛma me 12 and 14 ne mmienu ɛde ahyɛ mu ɛna ɔmaa me receipt. Since saa dan no nyinaa mefrɛ no a wa block me. Na ɔwɔ yi? Ɔwɔ Adum. Na ade onim n'adwuma mu hɔ? Mekɔ hɔ a wɔni hɔ. Hwan na ɛwɔ hɔ? Na koraa na ɛwɔ. Na nneɛma no bi ni hɔ? Nneɛma no bi. Na ade na ankɔ sesa? Sɛ mentumi nfa me pɛ ɛnkɔ sɛ meyɛ ɔbaa mentumi ɛtɔ da bi a gyiga fa mɛtwa obi boys bɛɛ mmienu di w'akyi. Ɛtɔ da bi a nea din bi yɛ o ka wafa boys adi w'akyi wakɔyi sa nneɛma no ɛdeɛ na bɛsi ɛnkɔ kotoo ɔbaa wabɛfa wo nneɛma. Ɛtɔ da bi a monyɛ bold. Me anka me mɛfa boys mmienu adi m'akyi. Na wakyerɛ deɛ wopɛ no. Ah, mekɔ yɛ deɛ wopɛ no nso bi gu hɔ because ɛyɛ nkwasiasɛm na ɔdi no. Ɔte baabi onim sɛ wobɛtena hɔ a ayɛ sɛ anyɔnko a na ɔde ayɛ wo. Nkurɔfoɔ bɛba ne so nti ɔno te baabi tɔn nneɛma no agye ne sika ɛma wo ho kyerɛ wo. Wode firi guro fa ma yɛ. Sɛ wada wo ma ɔde abɛda hɔ. Firi guro fa ma yɛ. Eti sɛ ɔsi deɛ nti na ɔmpɛ sɛ ɔde adeɛ no bɛma wo? Mefrɛ no koraa wa block me. Sika 18,000 no eti obe wobɛtumi de akyɛ no? Dabi dabi. Ah, na sɛ nti na ɛmɛ nwanwa sɛ ɔ block sɛ wode bɛkyɛ no anaa? Twɛn yɛ ba why, twɛn yɛ ba guro fa yɛ yɛ why wada woroma ma ama ha sister nti osi ayɛ deɛ yi. Wa block me nti mentumi mfrɛ no ɛna Na mekɔ wonim n'adwu fie? Pakyɛ dabi. Wokɔ n'adwuma mu hɔ nso? Ɛhɔ nso a wɔni hɔ. Na kɔlaa na ɛwɔ hɔ ɔso ɔwɔ yi? Wobi sɛ ɔno ɔso wɔ mma. Wɔ mma te sɛ yɛbɛhu no wɔ yi. Ɔwɔ Adum hɔ a na me na wɔn Ee, na ɛne ɛkɔ hɔ yi so ɔwɔ Adum hɔ a diifo ɔmo kɔ ɛ. Male di mpakye yɛkɔ n'adwuma mu yɛkɔ yɛ so anɔpɛ waba ha ɛsaa pii waba sisi ɛsaa pii na ɔsɛ asɛm no ɔsɛ yɛdi akyire yi paa nti ewie a wadaworoma ɛbɛsa kɔ ɔne yɛfrɛ no so ɔfa nti yɛfrɛ no wadaworoma. Nti ɔmo frɛ no anaa mo yɛ ndɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ no. Abusuafoɔ, asɛm ha o, nsɛm ha paa. Bankatakyie ɔbu ɔbaa afa so na na wo ne ne yɛ adwuma dada. Ne hɔ na na mebɛtɔ pillars no. Ah, obi a wo ne ne yɛ adwuma wagye n'adi difoɔ brɛm. Ɛ my lady ne kwasɛm ɛnɛ gyidie asa, gyidie asa na nyina yɛ ne yɛ baako bɔ yɛ yie pa bɛwura yɛ tirim sɛ obi bɛnya akoma pa. Yɛn nyina yɛn mmɔboɔ yɛn ho ne yɛn nsa nkɔ yɛn ano ne yɛnyɛ bi nhwɛ nkɔdaa. Akɔyɛ manso. Akɔyɛ manso. Ɛne yɔnko obu ne kɔn mu. Na nka nyɛ ne bɔne kwan so. Ɛnyɛ ɔtan sɛ wɔde ɔdɔ ne sika sei. Sɛ yɛfrɛ wo sɛn? Hello? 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 Press 1 or hang up to. So what aseɛ na wagye wo yɔnko sika 280 million wagye sika no adidi mu a wokɔ apanda ba sɛ wabɛtwa mu 10000 180 million no wopɛ sɛ wode bɛba waka ato atwom ana waka ato blazia ana ɔde nam na kurom ya ana ɔpɛ yɛ ama ne de yɛduru hɔ nom a yɛsɛ a sisi a wogyina kyerɛ a sisi a wogyina kyerɛ yɛfiri akyɛ ɔdom ano ano hɔn sɛ ɔkɔwura obi dan mu o sɛ ɔne obi apue yɛnim baabi wafa yi si a because asɛ wɔbɔ otiri mpɔ sɛ wo ne sisi bɛdi ha de nsi asɛ woankasa woayɛ w'adwene sɛ womfa sika de ma sesa no nanso wowɔ mmara da wode bɛdi no wotɔn nneɛma na wotɛ soro wohu sɛ sisi ba pɛ adoma na obi ba pɛ no watɛ so afrɛ wɔbɔ mo ka sɛ ɔni hɔ but yɛmfa se ntra wiase ewiase eti yɛmfa sei ntra wiase na deɛ onipa gu asu no na wɔtwa adwene kuta wɔ no one day Onyankopɔn bɛtumi atua ho ka sika na mpɛ sɛ ɔbɛtua no ɛyɛ de yɛ a Onyankopɔn ɛbɛyi wo to so krataa. Hello. Hello. Mo de ɛbra ne picture by. Ɛfa picture ne to so. Nkwasi asɛm sɛ na mkyi no. Mo fa ne picture to so ne twa disclaimer nto ne so. Yes. Adwene. Adɛn na ɔno yɛ ka n'asɛm. Yo. Ɛsɛ adwene na wabɔ. Ɛyɛ tirimpɔ bi na wabɔ sɛ wɔbɛfa sisɛ sika ontua. Pauli mu deɛ mo nya abotrɛ me ba yɛn nsa ntra ne bi. Na 180 million sika ketewa. Ɛyɛ abegye sika. Ɛyɛ wo deɛ ka bɛgya nse yɛmfa nkɔ saa. Frank Coste na kyerɛ sɛ ɛyɛ boapayɔ saa dɛn ne yɛka w'asɛm yɛka w'asɛm sɛ wo nua baa na obi agye ne 18000 afe ne akyiri a nka bɛyɛ wo dɛ. So adwembɔde a ɛwɔ tirim adwembɔde a ɛwɔ tirim ɛne sɛ ɛyɛ ka w'asɛm na ka w'asɛm no kɛka. Woyɛ deɛ yɛ nkoa anim da ho. Nkwatasɛm bi a na motɔ na modi na aka sika wɔ ɛbɛgya mo. Ɛtɔ da bi a monyɛ neɛ den kakra na wobɛtumi agye me 18000 wobɛba no ma bɛsesa wo nneɛma a ɛgu store hɔ nyinaa. Meba nso a camera di akyire ne yɛhunu nneɛma a mepekeeɛ no. Ɛtɔ da bi a monyae sɛ ɛna ɛyɛ wei ɛyɛ nkwasiasɛm na ɔte adum hɔ a ɛwɔ a ɔredie no. Fa camera di w'akyi. Ɛyɛ nneɛma mmienu. Ada sɛ ɔbaakɔ bɔ ne dua ku no anaasɛ ɔbaakɔ ɔsaw nneɛma. Anaasɛ yɛbɛdi akyire. Wonsuro Nyame a, na ɔdeɛ wo ne nananom na ɛyɛ adwuma. Woakɔbɔ ne dua ku. Menkɔ ne metaa da mpɛkyi sɛ wamfa kɔɔda me ankasa na ate adum de wo TV ato hɔ sɛ wohwɛ yɛn. Wɔwu a, na wode kɔɔdu ato funu no so. Ɔnkyi ɛka no a, yɛntumi nsie. Na sɛ so yɛ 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 yɛwura Paaba Bobo wakanya ne ho ana yɛ yɛ kura ayi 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 antoa so akanya ne ho. Eti sɛ yɛ kala so yɛ ka yiri biribiri na so ante sɛ bɛka yɛrɛ ba yɛ ba. Yɛbɛka yɛbrayɛba adwembɔne nkuta okurom yɛ ano yɛnsɛ bɛka yɛbrayɛba because baabi aduro no ɔsɛ apusi no num ne ɛte ne pampan sɛ wohwɛ ni a bɔ mmɔden sɛ wobɛpeke kɔɔ no anaasɛ ɛhia ofie ha wonie na wonie ne yɛ hunu baabi sika no da wode bɛba ɛnsa deɛ a yɛde kamera ne toa hyira nkotɔ no nkosua yɛde bɛba wo sɛ hɔnom wontumi nwuram wontumi nwuram because wɔbɔ w'adwempɔ Woasi w'adwene sɛ ne ɔkomam sɛ wobɛdi sika bɔne na 180 million ɛyɛ wo nua baa anaasɛ wo yere a ka bɛn ne sɛ yi awudi sɛm bɛn no no awudi sɛm bɛn no no ɛdeɛ na asie na yɛn nyinaa yɛfa adwempɔne ato yɛn tirim yɛdi yɛn nuanom bɔne gye wɔn nsam sika ɛnam sɛ sɛbio mowɔ tumi nti anaa Frank Costa no ɛ Dubai na ɔyɛ adwuma anaasɛ he na ɔyɛ adwuma? Ɔyɛ. Ɔyɛ adwuma wɔ Dubai hɔ anaasɛ ɔyɛ adwuma wɔ fan? Mɛkɔm hɔ. Mɛkɔm ha yi a. Kɔsɛ asɛm yɛ na nipa bi adi kyerɛ nipa saa. Wanya yi yɛmpɛ nipa ni sister yi akyi. Okay, Mali. Yɛmfa camera nsi so. Nɛkwasɛm. Yɛnyina hɔ no ɔnyiyi ne nneɛma. Egu kɛm. Egu kɛm baabi ɔpɛ bi ɔmfa Ɔmfa yɛn kɔ. Yɛbɛba abɛkyerɛ ne mu Yɛn no yɛ adwene wadaworo. Simple. Ayi. Camera ni akyiri. Camera ni akyiri. Ne nneɛma wɔ no yɛ Na nneɛma wɔnyi. wɔnyi. Court. Na ɔmfa yɛn kɔ court. Yes. Yɛbɛba hɔ. Adai. Because ɛyɛ korɔ no na wayɛ n'adwene sɛ Wɔbɔ ɔbɔ sɛ- gɛ. Eti simple. Yɛmpɛ polisi ni baako ni Ne akyi. kwasɛm. Camera ni akyi. Ne kwasɛm. Yɛnkɔ store mu maame yiyi wo nneɛma na ka gu. Yɛkura bɛ de kyɛ yi nneɛma no bi. Yiyi wo nneɛma. Na woyɛ Wote ɔde kɔ aseɛ. court. Na baabi a ɔpɛ biara mfa nkɔ. Yɛbɛdi akyi. Ɛde na esi. Ɛyɛ nkwasiasɛm ɛna ɔte ma ɛkɔmɔ a ɔredi no. Ne nua baa no wankɔbɛyɛ wo saa. Kɔnyɛ. Kɔnyɛ. Ɔne wo ka. Wosi ne sika maame nneɛma. Wamfa ama me. Anaa ɔsɛ ɔbɛma nneɛma na aso mpɛ. Daabi. Ɛdeɛ nti na ɔsi sika na ɔmfɛ ma wo. Sika na ɔno ɔmfa ma me nneɛma nso ɔka so ɔde bɛma me nso so a one year ni ne nneɛma na ɔkra firi China no ɔse ɛmaae. Na akɔ hɔ a nneɛma no a ɔka no ebi ni hɔ. Ebi wɔ hɔ. Deɛ wopɛ no ebi ni hɔ. Ebi wɔ hɔ. Maame deɛ ɔyɛ yɛ wo ho no me mempɛ me ho koraa yɛ. Yɛbɛkɔ. Sister mo ani nyɛ de wa. Kɔpɛ kɛse Mo ani sika nyɛ kɔ nneɛma no bi de agu. na kyɛ. Hwee aka yi. Mala de wɔn ho sɛ wɔdi bɛrima. Wɔn ho sɛ wɔdi bɛrima wɔ fie. But afei de wɔbɛnya abusua. Eti yɛbɛdi akyire. Yɛbɛdi akyire paa. Nya deɛ yɛbɛgya sɛ yɛbɛma nkɔ afa ahoɔdie. Sɛde Mala di ka no yɛmpɛ kaa yɛmpɛ polisi nyɛ akyire mfa kamera nto so. Nanka. Yi wo nneɛma no nyinaa. Yi nneɛma no nyinaa sɛ wonim ano. Pɛpɛɛpɛ. Na baabi a ɔpɛ biara. Ɔmfa nkɔ. Ɔmfa nkɔ. Yɛnkɔbɔ no kɔɔto nkyerɛ wɔn mu. Ɛduru baabi a sɛde Mala Wagye di ne ka no sika ɔsɛ wobɛgya afe. ho. Hello. Hello Frank. Yeah, meba mo office wɔ hɔ ayi, meba hɔ. Wo ba twɛ o, yɛ twɛ o. Wadaworoma yɛ ka yɛni bɛgye paa. Ka yɛni bɛgye paa. Ɛnyɛ saa mi do nya mi efi ada. Alo da yɛbɛyɛ no wɔ. Mɛkɔm hɔ no ɛbɛgye ne nsam. Ɛyɛ sɛ ɛma Ghanafoɔ bi te aseɛ. Nyina yɛ Ghanafoɔ. Papa bi. Obi kɔ ɔhɔ mfiri ne kurom mɛbu yɛn ne yɛn kasa wei deɛ ɔhɔ wo nua Ghanani wo nua baa ɔtɔ Ne ne yɛ adeɛ adwuma. ɔtɔ hɔ wɔkɔ sika no ma me nea mango ase driver bɔtɔ ama bankye ama mese Friday mommɔ police fɔ no amaneɛ yɛbɛdi n'akyi Nokwasɛm. camera da so Camera. ɛne agye sɛ Friday wɔamie ne Wɔyi store no nneɛma no. yi me ida nyɛ na nkɔ yi nneɛma ma wo Wo na ka wotie kyerɛ ne wo mu akɔyi wo nneɛma. So ama wanya anyɛ dea yiyi wo nneɛma wonim ano ɛso a fa kɔ baabi a ɔbɛfrɛ bia yɛbɛdi akyi difo kasa. Eti ma ne sɛdeɛ ɔsi ka no yɛbɛdi akyire so pɛpɛɛpɛ. Kwasi asɛm na kwasi asɛm na ɛkɔ so no Ade dɔs. meba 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 anɔpɛ yi a eight atutu na na abɔ 9:15 ɛna etu kaa kɔ hɔ. Aya yɛdu hɔ nom a sista baako sɛ a wowɔ ha ɛna wasɔre abie. Ade bɔ ne ɛdeɛ na esi. Hello. Hello. Yɛtie o. Frank mepakyɛw yɛtie o. Ɛ ɛ di fɔ. Yɛ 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 abi yɛ baabi aduru yɛ nyae sɛ ɔso wɔ ɔba wama efiada efiada Nyankopɔn deɛ nkwakyɛ yɛ nea yɛbɛta yɛ nua bɛyɛ akyi apɛ kaa pɔ police yɛde kamera si ne so deɛ bɛsi bia bɛsi deɛ bɛsi bia bɛsi yɛn nkonko yi nneɛma no yɛn nkonko yi nneɛma no ne yɛn fa video nto so ne nkɔ kɔɔto ne nkɔkɔ pim ne yɛabrɛ. Apo. Adai, wo wiase abɛtwa ho asa aka sɛ Ghana nkɔso yɛ onua. Hwɛ deɛ wode hwɛ deɛ wate ase bɛrima kɔbrane a ɔhwi wagu ɔhɛm hwɛ deɛ wode yɛ onua baa. Hwɛ kɔ ade nam soɔ na wo wiase akɔtɛ Ghana fo deɛ dagane te asɔ dɛm so di nkɔasɛm te asɔ dɛm so di mo tɛ dwuma yɛ wɔbɛ adwuma wohu sɛ yɛ ba na hɔn wɔdwa ne kɔ yɛfiri hɔ no masa abɛta sɔ hɔ sɛ meba Wasan blɔko nipa. Ne kyɛ sɛ wayɛ wadwen sɛ Yes. wobɛbɔ ne korɔ no wofa ne sika ama no. Awerɛhosɛm. Ɛdeɛ nti na wablɔko no. Ne sika so wɔ hɔ. 18,000 ɛyɛ nkwasi nkwasi Dabi sika. ɛnyɛ abɛkyɛ sika. Eti ma lady deɛ ɔyɛ no sɛ wama a yɛwie pɛ ɛntra se kora nkasa wobɛtumi de woto kora si fam wode hyɛ mpɔgu fam na de wo nsa twem pae. Sɛ bɔne a wodi wɔ no so asɛm to no, ɛyɛ duru mmerɛ bi ase yɛankasa nya kuku wodi twem asɛ wopɛ duru mmerɛ bi akasa mu. Sɛ him Friday obɛ polisifoɔ ɛwɔ n'adwuma mu. Mo a monim Friday a wɔtɔ ɛde nneɛma no yɛ deɛ yi pillars ɛwɔ mɛkɔ monka nkyerɛ no sɛ medɛn no sɛ Friday obɛhu yɛn ne apolisifoɔ ɛwɔ n'adwuma mu yɛ mɛkye no mm. yɛbɛyi nneɛma so 18,000 ɛde ama gay yi medɛn no agye sɛ nɛ no deɛ ɔpɛ sɛ ɔka no ɔka kyerɛ gay nyɛ saa Friday medɛn no ɔbɛhu deɛ Wɔbɛhu deɛ ɛbɛsi. Adɛn? Adɛn? Yɛwie a yɛabɛbɔ aban soboɔ. Yɛ korɔmfoɔ. Mm. Duru kwasi ada yɛn nyinaa egu asɔre dɛ. Mm. Christian country. Christian country. Yɛn nyinaa nso yɛyɛ akorɔmfoɔ. Obi a ne nua a ɔnfa ne ho nkyɛn. Obu na nfa so. Nana sɛdeɛ meka eti yɛbɛdi akyire yɛbɛdi akyire ne Nyankopɔn yɛ adom a efiade ne efie ne wɔnturu Te hɔ, yɛbɛte ne fra nɔpa kɔpem anwummerɛ. Obiara kɔda deɛ sɛ ɔbɛkɔ. Memenda so deɛ ɛbɛdi akyire ɛdeɛ gye sɛ ebia wansi hɔ. Ɛntoa deɛ ɛbɛdi akyire. Ebia Friday ɔmmie ne shop. Ne wɔmmie ne shop. Yɛwie a ɛbɛyɛ arrangement. Na sɛ ɔmmie ne shop. Friday yɛne no na ɛbɛtɔn ne nneɛma. Aba. Mɛkɔm ha yi a. Yɛbɛkɔ no. Yɛbɛnante ne akɔ. Malady meda ase. N'abrampa. Malady meda ase pii Nyame nhyira wo paa. Malady sɛ nnipa si bɔne kwan so a ɛno ɛde number yɛ blocke numbers wa blocke awura yi number na ɛsɛ ɔpɛ sɛ owia sika no saa na ɔsɛ meka kyerɛ no ɔntua na ma lady yɛ ne mu ɔya sɛ mmarima binom ɛne anidaho sei ɛfa mmaa agyapadeɛ firi wɔn nsa ma lady nti nka abaayɛ yi anaa ɔbɛyɛ wɔte ha yi wo nua no no na wɔyɛ business bi sɛ anaa wɔyɛ adwuma bi sɛ a nka nyɛ wo koraa na abɛ support no Nka na abɛboa no sɛ, Maame, adwuma a woreyɛ yi, woreyɛ adwuma pa anaa woreboa ɔman yi, woafa nkoraa so a wotua wɔn ka nti gye nneɛma no bi na tuatua koraa na anka ɛmmoa no. Ɛnnɛ ɔno de sika abrɛ wo sɛ ɔpɛ nneɛma, woannya nneɛma amma no, ne sika nso so a nso woafa, afe ni. My lady, ewiase nokorɛ yɛ baako pɛ. Nokorɛ yɛ baako pɛ. Ana asɔre asɔre no akata yɛn ani dodo ama nnɛ nnipa bi resisi ne nua a ɔnwene ho. Obi hwɛ ne nua anim sei na ma lady wɔyɛ no bɔne. Abranteɛ yi, ɛyɛ anidaho ana ɔde yɛ saa nneɛma yi? Wote adum Melcom ha yi ara yi, wohu awura yi a na wadwane, wohu no a na wadwane. Enti owura store a yɛse wonni hɔ, watu kwan ana wayɛ sei, ana mekɔfa nneɛma, ana meyɛ sei. Ma lady, ewiase kukuru kukuru gyae, keka keka nso bɛgyae. Kukuru kukuru gyae na keka keka gyae. Abranteɛ yi, ma lady, ɔno ara na ɛbɔ n'amena ato hɔ. Ɔbɔ n'amena ato hɔ na ɔno ara san akɔ dɛm. Efisɛ sɛbi ma lady yɛwɔ nipa bi wɔ wɔn anoma ne sika one cedi kura nfa nkyɛw. Obi de 1 billion bɛkyɛw obi 1 cedi ɔnfa nkyɛw. Awura yi wɔn starting sɛ ɔda o kama lady ɔde bɛkyɛw anka ɔde akyɛw. Na deɛ nti na ɔsɛ wogye saa sika kɛseɛ yi na yɛ abetie sika. Ɛnyɛ konkonte sika nti ma lady krakye ne bɔ n'amena ato hɔ. Wei ɛne dua bɔ ne nam na afei ɔno ahunu wiase sɛ biribi fa n'ani ase a ɔyɛ biribi a ɔbɛdwene ho. Ma lady nipa bi nsua nyansa sɛbe wogye wo nua deɛ a hwɛ no yie awura yi nka bɔne kwan so ɔyɛ adwuma baabi a na mebɛfa me customer no na wagye sɛ mebɛgye nneɛma no a afi 18,000 yɛ adwuma one year. Akonya nfa so eti ma lady so ɔso wɔn ɔba yɛtwɛn ne ha so ɔse wɔn ɔba deɛ ofiri nɛ sɛ ɔyɛ ntwene pie to nfa ne to ama lady ɛno bɛba so na ma lady mmuayɛ ade bae no so yɛ support emu da hɔ yie paa sɛ yɛkɔ fiada ɔnkyerɛ nneɛma no bi aboɔ deɛ ne deɛ na ɛwɔ mu yɛnyiyi na ɔmfa nkɔ na baabi ɔpɛ sɛ ɔde asɛm no kɔ bi ɔmfa ma lady si yɛanyɛ ne saa sɛbi nnipa bi de sɛbi sɛbi adwembɔne te ɔman yi mu yɛsɔre so a ne yɛkɔgu asɔɔ dɛm wobɛkɔ nkora na ɔyɛ elder bi anaasɛ ɔyɛ panin wɔ asɔr no mu ɔtumi bɔ afɔdeɛ nti ne ama no position ɛso nkurɔfoɔ sika ɛna wagyegye ahyɛ ne to ɛna ɛkɔ wie koraa bɛkɔm na nyɛ awura yi nko a ma lady sɛdeɛ ɔredwane dwane a obi ba a ɔni hɔ watu kwan no wobɛkɔ nkora na nyɛ awura yi nko a Wagyegye nkurɔfoɔ deɛ a ah. yɛhwehwɛ no baabi a yɛhu no. Ɛnti na ɔntumi ntra adwuma anka one eighty na woyɛ adwuma sɛ wɔadum anka wobɛdwane agya hɔ. Mmarima, mmarima, sɛbi motumi de anidaho sisi mmaa bi no, wɔhunu sɛ ɔyɛ ɔbaa, ɔntumi bɛyɛ dada bi a, ɔba no ɔbɛto na na ɔbɛdidi n'atɛm, ɔntumi mmo no, nti ɛna sika no ɔmfa ma no. Na my lady, wɔde aba abɛdan wo yi, menim sɛ ɔde aba fie. Enti krakye no so ɔba yɛhwɛ n'anim. Ɔmmra no ɔmfa sika no mɛto baabi ɛda. Ɛte sɛ dua no deɛ ɛbɛba mu. Awuraa di assemblies no bɛto hɔ kakra. Na wɔabɔ no dua na nya no wie a, wɔntua sika na yɛnanee. Mode anidaho na mogye nkurɔfoɔ agyapadeɛ ɛfiri wɔn nsam. Pillars no a awuraa yi wɔde yɛ adwuma sɛn na ɔnya wɔn ho nti wɔngye sika afe ni wompɛ sɛ ɔde nneɛma no bɛma no nti my lady krakye no yɛhwɛ n'anim ɔmmra na ɔmfa sika no mɛtoɔ wei wɔba nyɛ nyiyi akyerɛ bi a ɔmɛkae sika no ngu ɔno ɔnkɔ ɛna sɛ ɛsi yɛn my lady nnipa binom ayɛ asisifoɔ ɛwɔ ɔman yi mu Obiara nya ne nua a wɔbu no afa so. Obiara nya ne nua a wɔbu no afa so. My lady, ɛna de akɔ wie baabi a awie yi. Na yɛsɔre a ne yɛtete social media na aban na yɛbɔ n'akyi. Aban na se gye obi sika 180. Aban se bu obi fa so na gye 180. Ne yɛbɔ aban akyi ɛna aban ayɛ sei. Wo nso so woyɛ korɔmfo. Wo ankasa na wote ɔman yi mu a aban no di wo so no, woyɛ korɔmfo. Wonya wo nua a wobu ne fa so. Kwasiada bɛdu na Bible hyɛ no mmɔtoa mu. Ɔsii yɛ a wɔn na ɛte first seat. Ɛso nkurɔfoɔ sika ɛna ɔde te first seat. Enti yɛbɛsrɛ Costal sɛ wɔn a wɔamfa sika no mmra. Ɔmfa mmra mmɛto baabi a ɛda na ma lady asomdwoeɛ mmra. Awura no sika no ɔde bɛkyɛ no anka ɔde akyɛ no. Anka ɔnni akyire mmɛsi nnɛ. Enti ɔmfa mmra mmɛto hɔ. Ɛnte saa ma lady wei snap ne wei ne boɔ ne boɔ nyɛ den ne kosua ne boɔ nyɛ den. Ma lady snap wei watɔ asɛe 50 cedi 60. na kosua mmiɛnsa na wode agu fam na ade hyerap yi agu so na furu hyɛ na ne nan ase taatae na ɔhyɛ funu kootu a ɛna ɔbɛhunu wiase na afei next time ɔyɛ biribi a na wadwene ho ɔwu kura nso a still sika na awura bɛgye n'adeɛ efisɛ ɔde koodu bɛto funu no so abusua panin nim na sɛ wantua awura sika ama no a malady ntumi nyɛ yie ɛna ɔbɛhyɛ fridge mu ama mfie afe mfie mmienu mfie mmiɛnsa na wohyɛ mu Enti saa korɔno anidaho korɔno no ɛkɔ so wɔ Kumasi ne Ghana man mu. Enti Costa yɛsrɛ wo, wotɔn pillars wɔ Melcom, wo a wonim ne bi aneɛ sɛ sesei ne nsɛm na ɛda dwa a yɛka no, n'asɛm na abɛtɔ dwa a yɛka ama wiase nyinaa ate no. Yɛntena wiase ɛnyɛ saa. Awuraa yi sɛbe sɛbe ɔbɛn na ɔbɛgyee nneɛma na wantua a, saa bere nka woyere no. Akoa sɔ ne pɛ akyi ɛyere no. Wokura deɛ bi kura nka de polisi abɛkye no. Wɔn deɛ wɔn ntumi nfa polisi ma ɔbɛ bi a no adwane ma lady deɛ bɛkɔ akɔ wia ne sɛ ɔmmɔ ne dua nko no na ɔwu wia ma lady abusua no kɔ akɔ akɔtua sika no ma lady meda ase. Yɛn nso yɛda ase sɛ yɛnkɔ ahoma no so bi a na obi nim no. Nokwasɛm. 0557 101 3 0557 1231 057 02 Hello? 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 Mepaakyɛ wo din ne baabi a wokasa firi. Hello. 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 Hallo, ɔbaa kɔkɔɔ. Plantain chips. Yɛntie o, why? Plantain. Hello. Hello. Yɛntie o. Plantain chips ɔhene ni. So wonni asɛm bi aka a, gyae nsɛm hunu no. Nnipa ani abere, afei na wabɛgyina so na nsɛm a ɛho hia. Hello. Hello. Good afternoon, eh, morning. Good morning, mpakyɛ wokasa firi he? Mpakyɛ mekasa firi Afɛre. Yɛntie o. Ah, mepakyɛ. Mepakyɛ o, deɛ bra no yɛɛ yɛn deɛ, akora sika a, fa sika ma akora a, osi ma fa ne nyinaa. Mfa ma fa. Na n'ase koraa de sika ma ne sɛ ɔmfa nto hɔ ma no koraa obedi. Daabi, Nyame fa ne bɔne nkyɛ no, sɛ ɔde akyɛ no deɛ a. Yɛda ase paa sɛ wo nso wobaeɛ. Hello? Hello? Hello, my lady. Good morning. Good morning. Udi ni baabi a wokasa firi? Ampacho mekasa firi Kotokuo. Na ho te sɛn? Awurade adom yɛn. Pacho papa no wanyɛ ne yie koraa. Wanyɛ ne yie koraa. Nyame nhyira mo nso no adwuma pa a moyɛ. Menim sɛ mobɛ